Isaiah Kodwampo, but me family the great temple and bring one man come on here too much G8. Too much G8, more too much. Namenso me I'm more fire. Me did the Isaiah Kodwampo, but me family the great temple and bring one man come on here too much G8. Too much G8, more too much. Namenso me I'm more fire. Me did the Isaiah Kodwampo, but me family the great temple and bring one man come on here too much G8. Too much G8, more too much. Namenso me I'm more fire. Me did the Isaiah Kodwampo, but me family the great temple and bring one man come on here too much G8. Open soft for them. Me met me a flow be a woman club, show my morning me at us. And you met me a free Gigi. Met me a friend. I was saying, Mamma, son of a catcher. Me the Mamma Chawadi. Ubi on Muslim, or Nimsun. Me, your Bobby Bia. And Nipano Bobia or in Chatoso. Anna Nipan Equity Componsa. And on within Panko to the young. Oh, fiancé. Pano prison. Oh, enti ne kra ne hanti ni panama ni pane yede we so na fu nyina be top time and nase oto ana pai omo de na tine enko ti oba na se say na radio bi so won kan penche no say na ye obi asem no kodi adanse kunu na mu san say obehu ba bi esie no he asafo me no wo kase ya me wie we ni maba obi nso ye say bia ma nipa no ye no de oya san wo ha na wako hye nipa ni mu uti enti omo ba na ka chom so okay so wagya tum sese no ye omo de na kwantoa omo de na konsu akese nyina koditwa mo amfa omo ye sunsun no omo twatre afa so still na funi ntwen kase me amabin me kwesi ya na do omo ko kire me ba bia yesi no me dina na nan so no normal me de be ye your perfume na incense abeduru abeso oh me too susu mo asem na wo susu okay me nya okot e chere susu ya wo perfume me kwa me de bi begu mu me wo incense ameso e normal me ye dware ansane yakọ ye ko ha me yama ne kran betimi apia ama sunsun be kasa se o kasa life we na achiro so e wo sunsun semu what is here so bit do your forensic report e wo ho forensic report no police for ya omutimi nya resource nyame esom no ne binse otimi ya ti gina ye ensem a ehintam otimi danedi enne menya oje nyame ewo efia ha eni ni bedi sunsun komo se what say yes efe bibi saman free sanye mani nyina no possible enne ibedi komo akomo yi na ye bisa ensemo into detail esunsun semo a kyerem ensema me bisa no mabu ko me ni pasem na beye sembi wo wa me minyem atwe ni bani pasem mu a sebi aka kyere wa bi ye wo akwankyere bebre asofo ama ne nsori ma aye utibia tumusa adie we die sebi prebiasa jere obi a na adwene nya normal de be ene sanse ni nyina ni bebusa oso be kai a asofo bi e ma nkofo every green grass o ma so de ebi mu no ni nyina e bebusa mo ase o je ya yakọ me do so wa sọ̀rọ̀ wo ya kwankyere ama won sọ̀rọ̀ mani bida o so be a prophet me nye sofo onye sọ̀rọ̀ we a prophet ti wa ye akwankyere ankasa ma ye me ye ugusu ye na o man gana na me dey above for me to be commanded angels
na omopo no achi papa bi si da Ghana ba kwase obi ada me kasama bofo tam network timi twa government mu da opope ha yo masho utimi twa adon ma ati ase ne e so nse last 2020 yare ne ba wi ase me da hono rade se men koso ade me so me TV na me hwe news na Israel omofa yare ne bewura Israel no omofa akoko no makasa no ma bie Bible na omo twade ne mu da na ide asoko na rade ka chebi se me so me fa abronoma me o Bible me fa tuntum ni nyina ho enyim suo na me fa fitaa no embie kwemudie ana me yes ade no de ma kan na me ka se be kum Ghana pa de makata so ne ba se de wuye last year on sa afi ma anye on dia se ba nti wo anye no na ma me pewu yes ene se esa de no wa anye na biduma no o se ko se na me che last year me ye abronoma ejina ho ma yen ma me che on se sunsun se no me nya adwuma nya me kan ya me kwa kwa se ne me da sorry na me ka che me se me sa nya me me did direction freedom frame me sa akwankyere wo na akwankyere bebre wo ho a ye begi ho danse se ti se sofo ana odifo be ka che ne sori ma se ebia we green grass sanye ma no enya obosun se obi green grass enya obosun se na on se Solomon kusade nyansa obaye nyame difo na we sofo na nipa bia wo abla bu no ade ba ko pe de din ka nyawo se obusa nyansa firi so nyansa firi so a ye wuye bia no nya mistake da unti ma se nipa me kai se de be ma abofo bo nipa no nkofo news nyina fa ba bia asofo ni bi nso kobai twa bronoma no edema Ghana no nkofo kasa sofo na nkofo nso sa kobai se o ye de ma Ghana bi kura kutu quotation di back enti sunsumunuma de obia onyankopon be bibi so atiro bi ese wo so lu onyansa ka okay mamemma wo ebi kakra madadwe won se so bi aba manim council na me ko ka chewo so ma me ye beifo o papa ye beifo eno sa sofo no bi agifo no bi yesa edru sa na ma wo so onyansa so kakra o se so odifo ka che na sori ba se ne ma me ye beifo mama nchewa ye be wo ye wo nipa to abusu no se be ko ka chewo se o ma me ye beifo streeta obetimi do wako baby amenchiro nyansa Solomon busa ya amanse sunsun kese mabusa bi be bompaye akacho se so nyame die all hanu ana onipa onim na brabo na chi a oye no oda wa twene bra na bie die oye so ntire ni para otuma se ni pa nti woda e no no ahu so ma me ne dira ho no wo ha no we ne dira ho na e ha no a eno me na me kan David mi nyankopon na bi so e de atiro nti wontimi fa me ko nyina ba bi nkase na me beka cho se o ma me be fufo yes e je so wo mo asofo na na difo na o mu timi e kase obi ma me be fufo na se o mu nim die o susu no e wo fo esa o create program pe ko e bi so on say and this aha ya ready there is zoom foul now wo na foul one control zoom na be ma do za ko si di so how did you yes also show so one na sunsun no apia wo mu nti wo na wo kwan a be fa so akyere bi ero na ya na ma sunsun sam no da bia me kase onipa a wo ti sunsun sam ase akwankyere bone ye dey Nankopon da na dia kyerɛ osisi hwan ne ka kyerɛ wo me de manke na ye
anaasɛ me Nyankopɔn na kyerɛ me sɛ menyɛ akwankyerɛ de ɛwu akwankyerɛ wu ɛsoso mu mansɔre ma yɛ yes ade ntia sɛ ntina metɔ sɛ akwankyerɛ mu ɛno na ɛba bɛsi sɛ yɛdie nnafo obiara yɛ akwankyerɛ kɔpem sɛ deɛ te ne so wobɛfiri ne so mefo mmɔ yɛ a mekɔpɛ dɛ wɔde ɔrepɛ fo sɛ gye sɛ mefo asɛm saa nti akwankyerɛ wonade mewɔ sunsumu spiritual nɔma bi wɔ hɔ a onipa bɔ abrabɔ no ɔmɔ a biribi ne kuta mu biribi ne ɔkuta mu no kwan bɛɛ so no mɛtumi afa anaasɛ spiritual nɔma no direction no yɛ dɛn akwankyerɛ no koraa yɛ dɛn ɛda yɛ na mɛtumi ayɛ ɔme nkyerɛ wɔ ne ɔsɛ me maka toro sɛ sunsum ka kyerɛ me sɛ menkɔgyina sie nkɔyɛ akwankyerɛ a mɛyɛ sunsum ka kyerɛ me sɛ menkɔgyina nsuo mu nso a mɛgyina nsuo asɛkyerɛ ne sɛ ebia sɛbi wama ne hunu no ebia asie hɔ ɛna wɔbɛnya saa ano yie asie ɛdɛ ɛyɛ baabi a yɛde awufoɔ ɛkɔsi yɛsie obi a wɔbu ɛna asie hɔ na nso obi nso bɔ abrabɔ na obu a ɔbɔ abrabɔ no ohunu ho so ebia obi awu aka no me nsɛm akyerɛ no obi awu anaasɛ biribi di n'akyi a obi tumi dwale asi sɛ obi amanfo dwale asi na sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛ awosonso mame nkyerɛ wade yɛwɔ ahaban fitaa ɛna ɛwɔ gold ɛna ɛwɔ red ɛna ɛwɔ green colours biara saa na abrabɔ si tie abrabɔ no yɛ colours biara bi direction wo ntia yesu kristo kura mi akwante bi ɔyɛ ɛnɛ yɛ ankɔ mɛka sɛ ɛna ɔno nso na ɔyɛ wɔkɔt sɛ ɛno deɛ yesu kristo nankasa na ɛyɛ but ɛnɛ no ɛyɛ different mɛmɛ kɔyɛ deɛ amɛka kyerɛ mi sɛ ɛnɛ mi yɛ wɔkɔt ɛsɛ nneɛma no bi wɔ a moyɛ ma ne borɔ so kɔnfuo twa akokɔ tumi buri papapapapapapapa na wada ne yɛ so wanda ne yɛ ɛdi sɛ wotena amusofie ɛti wohu sɛ akokɔ no ɛtwa sɛ yɛ anaafa ɛsɛ ɔdane ne ho mmiɛnsa baako pa no ada ayɛ a ɛkyerɛ sɛ afa so obutu deɛ a amfa ɛna baako bi soso wɔ so a sɛ yɛtwa a gye sɛ wopae ne yam no ne nsono no biribi ɛtweba sɛ antwe ama a ɛkyerɛ sɛ ani sɛ ɛtweba deɛ a ɛkyerɛ sɛ wɔbisa deɛ no abosom no adi ato saa ɛna abosomfie wɔ no ɔmɔyɛ no na wonim sɛ obi nso a wɔte hɔ ɔno nso tumi kɔntura aboa obi a ɔno no te nkyɛn ɛtumi ɔno a ɔretwa aboa no ɔtumi kɔntura aboa ana wonim sɛ abosomsomfoɔ anaasɛ obi ɔyɛ spiritual man deɛ bɛtumi akɔntura aboa no ana wonim da ɛyi sɛ wowo kɛs sɛ me ne mɛtwa aboa no mɛkasa akyerɛ aboa no ma aboa no ayɛ ɛsi sɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ abosom no ɛna afa obi na ɛwɔ anipɔne ɛna ɔde ayɛ saa deɛ sɛ nipa na wakɔ no hɔ no ɔnso bi a ɔbɛtumi akɔ no koraa no ɔno fi wɔ no ho wakyare no ase na sɛ bebree akɔ akɔmfoɔ hɔ yɛabɔ ɔmo bia yɛtwitwa nkokɔ atwitwa ama afa nso nafuro no antwe ɔwui ɛsɛ nipa kɔ bɛyifoɔ no ɔbɔ odua no ɛsɛ nipa no ɔbɔ odua no ɔyɛ bɛyifoɔ but sɛ wɔmɛgya bi sɛ yɛwɔ asɔfoɔ no bebree ana adifoɔ no bebree wɔ hɔ a sɛbi wɔn bɔ abrabɔ a yɛntene ebi mu yɛ mmaa asɛm ebi mu bɔ awuwu bra ɛso still wɔn tumi ɛyɛ sa ɛno nkyɛ sɛ biribi na ɛkyɛ akyire tia. maame nkira mi bi ma ɔhwɛfoɔ a ɔhwɛ sɛ nyankopɔn de tumi ma wa ɔnyi o nyankopɔn de tumi ma wa ɔnyi sɛdeɛ nti maame nkyerɛw sɛ wama me tumi sɛ memfa bɛyɛ ma menni maa sɛ menyɛ deɛ sɛ mfata ɔngye tumi no ebi a sɛ nka mede 5 years ne bɛduru sɛ kra mede 20 years tumi ne deɛ wɔ hɔ mmerɛ so a na me ne woakontagu sɛ ɔde tumi ne ma deɛ na ɔde yɛ bia woatumi afa ama abrabɔ papa nti tumi na ɔde maa me a mɛsɛ tumi no ɔno deɛ ɔde ama me sɛ memfa mmoa ne ma ne ma ne deɛ mede boa na megye nsɛmku nti deɛ nkɔde bɛka ho na ɛma nti deɛ kuta me ne deɛ wɔ hɔ mmerɛ no so a na ɔbɛkyerɛ me sɛ tumi ne sɛ nyinaa
because of okay menene ntamase entia no bi kasa mu software a software pa se no sitie pa ana so cha bompa e mamela krisi se Yesu Kristo a se yedi na chi no ono obo abrabo konkon etina ne nsenchene no busu ya adwuma ate wo so di nyame achi na be bo abrabo boni na wo se wo sra wo de ama wo o kai Bible na o se obi a ye wo no a onye boni da panfo ba da enipa tene ya sa wo no so automatic ni onye boni da onfo ba da onye bibia da etu ka ko sise me kama o se enipa pienu ba ya wo se da so ye so fo wontimi nya boni enu na mo ma sheda de mo to so ana ya fa ya won to so onipa oje me se me funwa me se bi so me ti sunsun se me funwa me ti me bunku ni wo hapa o che aye wo na be yesa ana se sa na wo se me die na make enti se obi a ono so di tum se okay me ko boy gaman ana me ko ye bibi ba he ma che se obi a be ma bia ana obi a o ye spiritual man bia won ma me sanda kwete o gare say one day ana say so one day o se won ma edabia ya na wo twini mu no wa chenye ma wo do ana se ana so ne ko ba da bia e se o gare fi se wo de obi nsuo ene ne moja bia e de aba ho nti e se wo de samena enchene abode ana wo pe foda water na wo hoko ana onipa bia nso a wo pese wo hu se wo pese abofo wo wiem ana se tumi wo ba wo de mo e se wo ma no ma bi ba de mo sa ne mani nyina no wo ya enya abusum se ne de on se ye wo abusum e wo nwiem ye wo bi e wo nsuo o se de o busum ye ginade a tumi ehim tumi boni shim ye sa na ye ti ase enti se be ba ye a ye twa flower ye twa ya wo de mic sha ha wo ginade e gira mic enti e de busum o se me fa ma gri ni echi on fa wa gri me fa tumi ni echi sa enti ade na me so me free se okay se me hu se ebia we me dia ba bi si wo se ebia me kwa bonte ba efia ba mensa enti me mfa mensa pe paso a e busum se eye adwene te wa do me ati wa se dance anu na on ma de onipa bi a wonyine wo sunsum a hu se se me di me tiri kofo mu a me ni ene me nyina asesa me dai me tiri a yo hu me ye no wo hu me a wo se ma asesa o hia mo se me ho ayefe oh eye sunsum to the sense ahonhom e wo wiem ene tumi e wo wiem ha ye kaso obi aben a ana so wo hia obi na ne hu anya bibia o den oh man oni mo sesa fa camera to me so sesi a fa camera no to me so na me ni yo we say wa ase o pese o sesa wa ni tibia me sesa me ni sesa se e chene shawo de o si ye wa ni nyesa na o ye sisi a che kana se e chao se sunsum wo o tie ni ye pa ti se sunsum ma ba shawo yes about to buy it ya enti so bi ye sofo na se e bia he ene me ma o kin obi a wa pin o sunsum bia me betima woro mo kan sisi a se awo su ye wo otimi da no na wo su gina ho ma bonsam me ka se me da na me ho a me nipa bia no se obi eso ye urade a opega nsa na osu na nakoma na ye de abubu hu se ne nim ne nipa bia na ye de asesa no ni sunsum directions okay enti sana e bia obi ye sofo ebia hu se sofo ebi no dot nyina asofo no dot yes bi sisi ebi shi yes o mfiri na mi o bisa question ye Christopher na ye Ghana ye culture dan chile se sofo men ko no muri
okay utu kwai ko different country so baby awo pese wo ko se wo ye Kristo na so wo ti se na me chom se aho se wo ko chabonwa oh David quarter ne se ye fa se ye akam fo ye kana fo no se ya mamre se obi ye software enu kwa se wo ko no wi but so what the mention we me pese ye ti ase se sofo enye se wo ko no wi me da se uti ana wo ko country bia hwe Kenya obi a ye sofo e wa abuchia na different e kra no obi a PSC obi on so a living ohun se enye wo ni pa bia no wo so mo ni efru mu ba but Bible no so me ati say wo ni pa bia ye Yakobon so da nti yo be say o say no tina bi cho say de otete o on say fibu a sequence da ha fa to emfa fibu on so be ka so say da fa akobusa obi on so da fa yo musa wa fa bia ne de tire ni pa o na sa na o say Kristo so mu ye na o say Kristo so no ye kwan bi obi afa so pese o so nyame ana se minim se Yakobon so e one direction e principles ni so nyame nyame so ene on se so mu nsam ne yeka se obi wo ha me ye sofo me ye de me pebia na so nyame timi mu o ye de o pebia question na meka se me ye de me pebia de o pebia bi ti se e bia e fa se sofo bi ati ye de o pebia bi ti se o se ya e ka se obi abra boy da no ye e de no ma bi ne e ka se na abra boy obi o wi adie o ye masima na me masima na obi wo so a o ye adie bi ko ni mu fi onum se sunsun bi nso betimi aba betena wo so sunsun betimi aba betena wo so aka che o se de bia me be se woni ma me sama nine na ene se fi nyame yes se sunsun mi fi nyame ba ye wo agifo ni bi susu a o mo susu e de woni man yensa na ne honton eno ye kwan a ono akofre sunsun abetena no so ye kire onyame tumi na bon so se eno ne kwan a ono ankasa akofre tumi etine se woji to so etimi free won bo yes won samaida sama ye sunsun tu won sunsun samaida ye ka sunsun sama me ma gina ti aye direction bebre tu won samaida ma sunsun da and from akra ye sunsun and from akra ye sama me se won samaida ana me cho se and from akra ye sama tie ye won from awo yes and from ade me no tie e condition from awo ye eno ma me cho ba mi bisa se won samaida ana me cho se ye come from a condition from a different ye wo tie me pese obe da ne ma se samai won samaida ma me cho wa they say na wo be can me cho se tie samai de me ti ase ne se samai eye nipa wo ne kra ko ba fufo ma me cho ma ti se fama me ba on se unhu ni se obi wu ya wo se wo son da ye na ne samai be fie ho ana obu a ma me kan cho se me ku a me we ma de na ku a asa chiro on so ni biem ko bi se su ba ba chi me spirit but it's so spirit that's one thing I know ana me free na be na wo kumi na me spirit wa na ti na wo na wo bi ku o ku kwa mama cho sama ye sunsu obi enu akọ se minute on se me ka cho se metimi agina sie ye aka nsama kasa nse de obi ko gina park to nyoma wo se mu se nyame ngonkora ba ha nyame sunsu ba ha sa atie sa no bi su betimi akọ gina kwantanan so akasa ma at once pa from betimi aba be twa na ni mu ne sunsu akasa sel pa no be ai this is sel pa no be sa me be be fo we be fo we ni pa no mi ne nyame be sa sem eyana me metia se usha ye wonti ye ne titi ese obi o be fo bia ewi ni pa no ti se tonton ye won tonton a won ni pa e me ma no won wi ni pa e ma no e na ewi ba tonton be tonton obi won tonton ye wo odwan be ma wo odwan be ma omo dwan kra gani ata de na se mfu abebe ompem correct mi so mu dia bro ya e kwa be so odi di se bibi wo wias bibi di ebi wo ya kele no ya se obi ewu ti se ensama mfre ana se
ebi am tu sisi am pe se me frɛ on se motia ede dawo motia o lo ne motia motia me motia da ami bi ki ma on se yo first o mo ye wo mo tum krase nyina o ha yes wo fa sibi o pie ye bibia be fa no be 4 days ye hu no mo ha na akoja na sikwam o ko bi krom a krobi show your friend entry mo no small girl they say amansi they say on e o amani won e konfo kro no so mo no lady no o ha no mo so wa bibia be fa no oba na wo ogun ko ma o dey ba na se no ya boso se ana onyankopon tumi ni se onyankopon ebia obeda obe son da ye ana se onyame suga ene sama se bi obi a waso ye prophet onyankopon frɛ ne ma ne sunsun no be wura o ti se dam sunsun be wura o ti se dam na mi sunsun be wura o ti se dam edam ye dey on se dam ba se uni control uni me wo ye enti ade na betena wo su wi a enam se sunsun na pie wo mu no wo ne twa se wo preti no ye enti ni ba de tu di tum se asofo be show ma bele eye kuma yes ana bi na show ma mo so me ka so wo show ma bi ni nkyere se de wo di no be se me kyere se o mi show ma bi nkyere se o mu ayi for aya na why so you said ni na mama chama ene yensi so fu bia wo wi ase a onyame ama otumi a wo de adwen edi Facebook ya sorry o jenko fu din eno kra come teachers ma ya bon no ma mi dia mi be fi ada de na se omo so de mo coach school no mo reading no ma no mo eye fast obeye program o ho a no call site no a check your more o set no e name na no bo na ya na nipa o mo a me din se obi bo di so de kwadu ye wo 31st one night e che dey there be say no so nyakopon mo de aduma aha on say no de ma de den collect I mean jeje me person che se ko ni na obi a onyini wo sunsun bia wa ben pan se okonya me di fo bi obi a wa ben a e ma ne kan den se mahu ka chen se papa me pese wo ye we ne mani no wonye mani ye simple ya bisa se obi wu se former president a wonya baby ko Jerry John Rawlings on dey current o ye no ye tinse bebre ba ye we see ne ba ne ba pa no we see sanse ni nyina fa ne se wo we ye pese ye friends ne samai ni busa ne sanse no be yi sanse mama mamen kan se abrabo eni ye die ni tumi nyina be ye efomo bia dia ye bia ye bia banti wo fom ye bia ne ba so on se amanfo tumi bia ni pa mani pa so ni sa menim ne sa chiri bia ube le wa bia ni pa ube le wa bia ni pa ni pa bia ni pa se owu a ye bia oh se ni esi enka si ye bia tabi na se o bia be tia o di ono we le o di si o ati o di ni pe chefo esie no eni wudua de na o ni se ba ye wo aduade bi o ha ene ye mfa ansa na o be nche wutwa ne se de wo si ade ansa na ana o ni se ai ye no bia na wutwa no four square ansa nti o bia bi na ma me nche wa de bi obi ewu o pese o fere no me metimi afro bia wo kra be show mama wona me akasa nti betimi afre gigi metimi afre abusan se ne ma busan o be ka kire me re me hu ma me nche wa de obi onim space wa onim sunsun me ye bo bi bia na nipa no bo bia no de oye ntwa to so ana nipa no ekodi konkonsa ana mo di nipa ko tu mu nti wo de yaw owu afiase panu wo prison owu enti ne kra ne hanti nipa na ama nipa ne ye dey we nso na fu nyina be ta time and na se oto ana apai omo de na chine enko ti oba na se say na radio bi so on kan penche no se
na yɛ obi asɛm no kɔdi adanse kunu na mo san sɛ obɛhu baabi esie no hɛ asafo me ne wo kasa ya me wie wei ne maba obi nso yɛ sɛ bi ama nipa no yɛ no deɛ ɔyɛ nsa no hɔ a na wakɔ hyɛ nipa no mu wotie enti ɔmo baa na nka kyerɛ m sɛ okay sɛ wagye atom sɛsei na ɔyɛyɛ ɔmo de n'akwantoa ɔmo de n'akɔ nsu akɛseakɛse nyinaa kɔdi twa mmoa amfa ɔmo ayɛ sunsun no ɔmo atwa tere afa nso still na funu ntwem atwa sɛ me a mabɛn mekɔ asi yɛ anado ɔmo kɔkyerɛ me baabi a yɛsie no no mɛgyina ne nan so mewɔ nɔɔma a mede bɛyɛ yɛwɔ perfume a na incense a meduru a mɛso oh me too susu asem na wo susu okay me nya opot e chere susu ya wo perfume a me kwa me de bi begu me ho me de bi begu mu me wo incense a me so e no ma me ya dware ansa ne yakọ yakọ ha me ya ma ne kra betimi a piana ama susu be kasa se o kasa life Fanny say you're walking as why you gamma this into JJ the may and I went to you could never would oh my team I say also we are buying a yacht who are more quite sure young fowl be to send for no and I said don't bet me I say you bet me I did not die you won't know so na yakɔpɛ sie na yapɛ yɛbɛtumi akyɛke ne data yɛde wo no anaa data owu yɛbɛnya obi a ɔyɛ bɛrima a ɔno nso yɛwo no saa data bi wata de naso na yɛwɔ ɔnsɛ sɛ meduru hɔ anado a menkɔfa bible nkɔbie Genesis chapter 4 verse 2 aha na mebɛnya ne no ɛsɛ mene mena asisi fam ɔte ase kyɛn deɛ nɛɛsɛ abosonson na ɛdeɛ ne abosonson ahaw abosonson ne sɛ ka mede menim sɛ nyame deɛ ka wohyɛ wo bia yi nyinaa ɛte ha wopɛ sɛ ɔne gyegye ka ɔyɛ kristo ne ɔyɛ sɔfo yɛabɔ ne bia wɔbɛwuo ana sunsuma da na de sɛ mekɔgyina hɔ kɔfrɛ nipa na wawuo kra no a ɔbɛtumi abaa bɛkyerɛ me sɛ sɛ nti okay sɛ neɛ sɛ nipa no bɛto no a ɔfom no ebi a menkɔtɔ abɔfrɛ mmiɛnsa mempɛ perfume anaasɛ nɔma bi naasɛ mempɛ pens memfa nkɔgu obi na so na ho ntɔ no a ɛno yɛ dɛ sɛ deɛ akwankyerɛ hwana ayɛ menim baabi a wonya saa sonsom bi firi na nipa no megye no ma nyame na ɔsom nyame a wokyine ma nyame de apresi wokyine ma nyame a ɛyɛ presi enti ɛno na ɛkyerɛ sɛ meyɛ onyame diifo sɛ maka kyerɛ sɛ menyɛ sɔfo dabi woso yɛ diifo meyɛ diifo nti diifoɔ no medeɛ ne sɛ mɛyɛ fam adwuma ne sunsum adwuma obi awu hwɛ me nana akɔdɔ koko wɔ sɛ wanka nkyerɛ me sɛ na ɛyɛ bɛɛ 4 wawu bɛɛ 40 years ana obi afa ɔbɛtumi aba sɛ mekɔfa n'ataadeɛ wɔ dɛm nkora so mu a mɛtumi aso naeɛ ama ɔba abɛka kyerɛ me sɛ menkɔ sɛ hɔ mekɔ a menkɔsi saa nnipa aso no asi so menka nkyɛ ne sɛ afuo no ɔmo ba abɛgye wɔwuu dara no ɔba abɛka akyerɛ ataadeɛ kɛkɛ enti yɛwɔ te sɛ abrabɔmhwɛ na yɛ anada bi ahiafoɔ no ɔmbɛkɔ so ahia ɔmo da bi ada no mo de ɔmo adwen cancer hunu obi anya ohiani ni obi ɔde n'adwen cancer hunu ɛne hiani yɛn nyinaa yɛwɔ yɛto ohia mu ɔta ɔbɛsɛ yɛwɔ yɛto wɔn de ɔmo adwen cancer hunu yes na sɛ yɛ papa ofie wɔn de ɔmo adwen cancer hunu dabi sɛ wotie sɛ yɛwɔ me to ohia mu a me papa yɛ n'adwen sɛ bɛfa wɔntu ho ana mo anfa ɛno ɛyɛ kwasiafoɔ terms ɔta de na bɛfa deɛ munya ha nti mi na yawo mi abɛtɔ na ɔmo sɛ okay me papa me ba yɛ no ɛbɛfa anfa nti mi nso mi nfa ɛbɛfa ne nkyɛn mi tirim mi nsɔre yɛwɔ nyame diifoɔ bi wɔ hɔ a mekɔ a obetumi di na ɔmo agu fam mi nfom yi mekɔ amuna boa mi hwɛ ɛna mi mma wo secret
Obia wa nye na se ye di ama meto so na wu a oboko bonsam bi. O se obi bie no obedi machi ama na sefo mpo asrasade na wo ye Kristo ni a odi na me achi na osrade. Yes, oboko bonsam bi. Ahamara de kame me pon opon me chawade. So obi dress ye ade na wo kwase na wo ba ye so kokoro nsa no ye o eno de se nipa no ko ja na kwan ti wo ba wa nsa on se so obi a o person ye PS spirit na ni mu ye tu na se o person ogina ye a obi ntim nya ne hwa obi dale si ye obi dale nsuo o ti ade na se esi ye ne ye se o se nsuo ana wo de no ma bi egum on se ya na eno ma bi chese bibi wo ho o de bibi egum chese ma ba bi asem ne ahonhom na etwa ha hia se wo ye konfo na o se wo ye konfo na wo bin a ye ma ayi ye wo hama enso a wo di twa nti se wo susu pese wo bin a na odifo a wo ken ne se abosonsom na da bi se na me cho se we ye sunsun ma ye program no ye bosunsun bo ba bia wo enti ne se e wo se ye ti ase se sunsun no e kati akro e kati ba bia ha di fuduma obetimi aya de obi ti wosa a we ye musumsam let's unti sunsun ma de na se on se ye hwa de bi me ko ba bi comfort wa pin comfort a wa pin obeyisu obeka cho se koto akoko wata udan ana se ebia bosuma ne de no etan ana se bia no no akacho se knaman ata de sa man se la da bi amanse nya boso ana ye brikumfo no so nya fo no ye akamo ne knaman abosomo aha no de moja hede aguso ata de na se ga unum se obitimi ya de ho ema obeye na waye no dia akoko obawi akoko owi akoko no wi a ommo kase uwi a no akan sa no aye no ma na danya akoko no ko bibi o eno die ye dan ke tu o je ya e se ene Friday out to o betina say consultation and say utiwe obi aba wo bisa say me pacho papa yare awu odna kokwale bu anase o bi a menu ace the person o boabi anase ni papa biu na japade ni obi a papa ya kwakodi baabi o pese o hu sosa ne papa sa na japade ni mama sa ni mama on se laticity den su o lo nsa ko kan su ko kan be shock se obi wo HIV ye umutu ba ko ye sunsun ya dia obi na to de ma wo na o son da ne ye wo pane o son da na nurse ni bi de edina ho bi mo oduane no de ho no na se wu nya bi a obo hu se e bi a ono yire na te de we be kwa ko check no odi bi no ye one and ye one ye one kaso akobo wo dwaman ye wa ko nya wa de na mamenche o se yare bi a wo de be ko hospital na anko na sunsun bi ne die tiri yare bi a be ko hospital sus anko na sunsun bi ne die tiri eno na me amanse bofo a sunsun tebe so na me be de de e fe ne se wo yare na so no me am command spirit oh my God ye kan to me die any to me a ensa yare me ni challenge wo kan se me command am bofo no wanda o da o fie o bo nsa kokora ma ba ho so ti wo ya kokora me akokora ye ti me mu na nyino okay me akokoro o ya kokora yes on se he o se ma fa fish ma wa wonti mi nya hwe ana on se me odi nipa na ba odi ne otemani mu na me te ko na se me mesunsun ba na sunsun be commander but any studio ha na me person je say spirit na wo kan e mane maha and spirit nya me to me na nya me to me spirit yes so on so okay spirit in there na I say
baby, I don't know why we call it. Ah, so we know the TA program. To be in the own program. Oh, and TA want to me, dear, say, why is smart? So, be sharing. Obi doctor akacho say keep me o man gan bi si da o beta na abofo gina ho no wayi no de foforo ahye life HIV metwe hu nso nyina de agubo na foforo ye ni nso foforo de ama wo bubu na de afen say wan kasa na o do ani hu bi life bi si da wan kasa o do ani na hu adwuma we life amaze bofu bi enti fane say papa o gateme no, tie. Emurem because urema me say me metia o ntem so me nyemre. So me say me nyemre. Uri say me nyemre, ba me try me. And try me. And try me, and try me. And try me. And try me. And try me. Amazebo. No. Oh, me say no tie. Ye me kan say. Ye working. Fan say obi papa ejapade. Papa ne wu pofiri me once wa frɛ mi wa frɛ mi wa frɛ mi ti me so we a program ti nyabotre dem pese me ti ase de say ti also a challenge na no also a challenge na we challenge you. I'm saying I too much many ujena live program on the susuba Stefan say obabi wo wali kunu ana se busuebi wo wa won papa no ewu ejeja padie ewu na wo ye eni abusua na kwanche bi wo so wo ye papa na ye eni wo fi bi sa no utimi eye ma abusua ni hu ba bi a on say my catch up say to me ene hu nyina ye dae and also you be back next week 2 minutes nyina ye dae oko osumso oko sofoko obaye son dae after then I say ana se obi ebia bikunu ana me papa bi ana me busuani bi no obi bi no owu a on se me chewo se ye wo he ebisi na se a ye wo kwan a obefa so afre nipa no ebia o ye kristoni a o de oil oil na owro hu nyina wo de no aka se oboni din se bebia ana se o pese bibia wo mu bia no omo oye bosunsun ni ama anokale semente ana sunsun by sunsun sunsun so also de na snap na odi egunsa na akasa se bibia ekoso ebia o ebikwa so no akunu nti se nyawo no akunu dia ona no mwati ana ye wo bibi ti se okay ebia me kunu awu ana se me papa no we japade ana wo wu na abusuafo ne dia ye wo kwan e fa so frɛ papa no ma papa no ko so da ye e ka chom se so ma mfa e no ma na ma no nku wo oba so da ye na e ba nti obeka o sunsun mu nsɛm ahye ana ye wo bi wo ti se okay e bia ma de bia hira ma ya mi hu ni pa ne fa ye e no betimi a ya bia hante te se bo ato enti ni panachi enti sadia no na on se ti se mi to se bia papa obi alti bi afiri mi nsem ma de bia ira mi hu ana se papa wu ana mi kunu a o no ma wo abusiafo na dia na mi hu se na council da ha we da ha ma men chawa de bi se nipa no hu yinya de ne ko chefo mu a ne kra ne ko nti kira o ko frɛ ne kra enti eno ni ti mi frɛ kra na so frɛ kra so ma ka jo se me yesu sumu adwuma da ko ye bepe 5 mo ni asen su ogun na ma tse wa ni kitu e be tse ni person sumu me mo ape credo ese ye ba bia e bepe no ma dia chechire ni a chire se adwuma na ye no ye mani party asese ade na pon ma ye ne kama mo ne safo atum bi betina ba be wura be faade nti woni pa bi a wo hweme no na wo hawo amane kodan da bi ne da wo so wana ntiate watinchina che onji hwi ni be so bi nyankopon hwe na nyankopon fa me mu na me mu awo bibi kutame bu sami amede be ma abushafo amansie jataburuwa ujanyame
ɛna mene na twetwe komo ɛwɔ fie ha sunsun nsɛm no yɛ wɛm deep na yɛ hu die wo papa mi so wo de wo na ba betu ya mama fa bia na kuma se me wo Kenya se na ka achemota Kingsby eno eye fia da ene memene da 101 na de ene ne se wodi nka frɛ ana wo ba ho ba ba je number Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Emu time na wo hwɛ mu a wotumi efa mo ba be je card a wo de ba be hia me. Okay. Na me ma ba be hwɛ Friday, Saturday. Ana o ye panyi na wo pese o to on sa frɛ me na me ba ofia me ba. Baba, ne fasa number ne hia me. Ai number no ye 0246 20 40 82. O ye panyi afa me number no 0277 20 40 82 0277 20 40 82 and I say 0246 20 40 82 offer me a me no be sunsun nkomo e bia otie o ye garamse ni sika na hokwa gold ye mfa ne kwa tiro bibi so fom me nyina bibi ma o ma me nyina bibi ma o ne hu se nyame tumi no e da so ye adwuma ini ba bia nyame na ne wo no di tumi ni humu di ama o pesa ofre no me metimi afro bia wo kra be show mama wona me akasa ntu betimi afre gigi betimi afre abusan se ne ma abusan o be ka kire me re me hu ma me ncha wale obi onim space wa onim sunsun me ye bo bi bia na nipa no bo bia no di oye ntwa to so ana nipa no ekodi konkonsa ana omodi nipa nkotu mu nti wode yaw ti owu afiase panu mo prison owu nti ne kra ne hanti nipa na ama nipa ne ye dai we nso na fu nyina be ta time ale na se oto ana apai omodi na tine enko ti oba na se sei na radio bi so won ka no penchen no se na ye obi asem no kodi adanse kunu na musa se obehu ba bi esie no asafo me no wo kase ya me wie we no maba obi nso ye se bia ma nipa no ye no de oya nsa no ha na wakohye nipa no uti enti omoba na nka chom so okay so wagya tum sese no ye omo de na kwantoa omo de na konsu akese nyina kodi twamo amfa omo ye sunsun no omo twatre afa so still na funi ntwen twase me amabin me kwesi yana do omo ko kire me ba bia yesi no me dina na nan so no no ma me de be ye yo perfume ana incense abiduru ameso oh mitio susu mo na o susu okay me nya okot e chere susu ya wo perfume a me kwa me de bi begu mu me wo incense ameso no ma me ye dwale asane akọ ye kọ ha me ya ma ne kra betnya piana ama sunsun be kasa se o kasa life be na achiro so e wo sunsun semu what you see as we to your forensic report e wo ho forensic report no police for ya omutimi nya resource nyame esom no ne ebinse otimi ya di nyina ye ensemu a ehinta no otimi danidi enne menya ojenyame ewo efia eni ni bedi sunsun komo se what is say efe bibi my friend sanye mani nyina no possible enne ibedi komo akomo yi na ye bisa ensemo into detail esunsun semo acheri esema me bisa no mabu ko me ni pasem na beye sembi wo wa me minyem atwe ni bani pasem mu a sabi abachi wa de ye wo akwankyere bebre asofo ama ne nsori ma aye utibia tum se ade we die sabi prebiasa
gye obi a n'adwene nyɛ normal de bɛyɛ ɛnɛ saa nsɛm nyinaa ne ɛbɛbusa ɔsɔ bɛkae a asɔfoɔ bi ma nkurɔfoɔ awi green grass ɔwɔ ma asɔre dɛ ebi mu nom ngo ne nyinaa ɛbɛbusa ho asɛm ɔgye nyame akɔ aba mɛgye wo so wasɔre wɔ wɔyɛ akwankyerɛ ama wo sɔre ma no bi da o sɛ meyɛ prophet menyɛ sɔfo wonyɛ sɔfo woyɛ prophet nti woayɛ akwankyerɛ ankasa meyɛ wogu so yɛ na ɔman Ghana mena mede abɔfoɔ metumi commande angels na ɔmo bɔɔ no akyi paapa bi si da Ghana bakwase obi ada me kasa ma abɔfoɔ tam ne to abɔ tumi twa aborɔdoma nti mogya wɔ pɔkɛ yɛma so wotumi twa aborɔdoma ati asɛ neɛ ɛwɔ so nsɛm last 2020 yareɛ ne baa ewiase meda hɔ na Awurade sɛ menkɔ so adeɛ mesɔ me TV na mehwɛ news na Israel ɔmo fa yareɛ no bɛwura Israel no ɔmo fa akokɔ na ɔmo akasa na ɔmo abie Bible na ɔmo atwa de ne mogya na ayɛ dɛ asɔ hɔ na Awurade ka kyerɛ me sɛ me nso memfa aborɔnoma ɛwɔ Bible mu memfa tuntum no nyina hɔ ɛnyɛ musuo na memfa fitaa no mbie kɔnmudeɛ ɛna meyɛɛ saa adeɛ no ɛde maa Ghana na meka sɛ bɛkum Ghana paa deɛ makata so nipa sɛ de wuyɛ last year ɔnsa afi ma anyɛ ɔmo de asɛ ba nti wowɔ anyɛ no na ama nipa wu yes ɛne sɛ ɛsɛ adeɛ na woanyɛ nyame dwuma no ɔsɛ kɔse nyame yi kyɛw last year meyɛ awode aborɔnoma ɛgyina hɔ ma ayɛ ma menkyerɛ ɔnsɛ sunsunsɛm no menya adwuma a nyame nkaeɛ a mekɔ akɔyɛ sɛ nnɛ mɛda asɔre yi na meka kyerɛ me sɛ mensa nyɛ a mɛyɛ memedi direction free door frɛ me wɔ saa akwankyerɛ wɔ hɔ na akwankyerɛ ne bebree wɔ hɔ a yɛbɛdi ho adanseɛ sɛ te sɛ sɔfo anaa odiifo bi bɛka kyerɛ ne nsɔre ma sɛ ebia we green grass saa nneɛma no ɛnyɛ abosomsɛm obi re green grass ɛnyɛ abosomsɛm na ɔnsɛ Solomon busaa de nyansa wobɛyɛ nyame diifo anaa woyɛ sɔfo anaa nipa bi a wowɔ abrabɔ mu no adeɛ baako pɛ na di nka hia wo sɛ wobusa nyansa firi soro nyansa firi soro a deɛ woyɛ biara no wonya mistake da wontie ma sɛ nipa mekae sɛ deɛ mema abɔfoɔ bɔɔ nipa no nkɔfoɔ news nyinaa fa baabi a asɔfofoɔ no bi nso kɔbaeɛ metwa aborɔnoma no ɛde maa Ghana no nkɔfoɔ kasa sɛ sɔfo no nkɔfoɔ nso saa kɔbaeɛ sɛ ɔyɛ de ama Ghana ebi kora kotu quotation de baake enti sunsumnim adeɛ obi a Onyankopɔn bɛbie biribi so akyerɛ bi sɛ wo nso ne onyansa nka wo ma memma wɔ ebi kakra mada adwene wɔn sɛ obi aba m'anim council na mekɔka kyerɛw sɛ ɔmaame yɛ bayifo ɔpapa yɛ bayifo ɛno sɛ asɔfoɔ no bi adiifoɔ no bebree yɛ saa ɛduru saa na mahu sɛ onyansa nsɔ kakra sɛ sɔ odiifoɔ ka kyerɛ na asɔre ba sɛ ne maame yɛ bayifo no ma menkyerɛ wo adeɛ yɛwo nipa to abusua mu sɛ mekɔka kyerɛ wo sɛ ɔmaame yɛ bayifo straight a obetumi de wakɔ baabi ma menkyerɛ wo nyansa a Solomon busaeɛ a amanseɛ sunsum kɛseɛ mabusa bi bɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ sɛ onyame deɛ ɔha no anaa onipa a onim n'abrabɔ n'akyi a ɔyɛ no ɔda a wɔatwe ne bra na ebie deɛ ɔyɛ so no kyerɛ nipa no a ɔtema sɛ gyina paa nti wɔdaeɛ no no ahu sɛ ɔmaame ne gyina hɔ no wɔha no wei ne gyina hɔ na ɛha no a ɛno me na mekae Nyankopɔn na abie so ayɛ de akyerɛ wo nti wontumi mfa me nkɔgyina baabi nka sɛ me na mebɛka kyerɛ sɛ ɔmaame yɛ bayifofoɔ ɛkyɛ sɛ wɔn mu asɔfoɔ no a anaa adiifoɔ no a
omutimi ekase obi maami ebe fo na esi omuni bie oh for that's how create problem the kwemi so one say and this aha everybody there is some foul now wo na foul one control some na be ma don za ko si so what you do yes also show so one na sunsun no apia wo mu nti wo na wo kwan abefa so akyere bi ano na ya na ma sunsun sem no da bi ameka se onipa a wote sunsun sem ase akwankyere bone ye dey Nyankopɔn da na dia kyerɛ osese hwan ne ka kyerɛ wo me de madwe na ye ana se bi Nyankopɔn de kyerɛ bi se menye akwankyere de emu akwankyere ensusumu manso maye yes alintia sentiment was akwankyere mu ɛno na ba be sise ye die nafo obi a ya akwankyere kopem se de tin so be free ne so ai me fun mo ya me kopɛ de o repɛ fun se dise me fun ase silent enti akwankyere ono re me wo sunsumu spiritual no ma bi o ho a onipa bɔ abrabɔ no ma bibi ne kutamu bibi no kutamu no kwa ba so metimi afa anasa spiritual no ma no direction ne ye dey akwankyere no kra ye dey entai na metimi aye amentre wani also me marketer said sunsumu ka kyem se bi ko gyina sie nko ya akwankyere abe obeye yeah sunsumu ka kyem se bi ko gyina nsumu so be gyina nsu ase kyerɛ ne se sɛ ebia sɛbi wamani hunu ebia esie ho na obenya saa anu yi asie ɛyɛ baabi a yɛde awufuo ekosi yesie obi a wobu ana asie ho na so obi nso bɔ abrabɔ na obu a ɔbɔ abrabɔ no hunu ho so ebia obi awu aka no me nsɛm akyerɛ no obi awu anase bibi di n'akyi a obi timi dwale asi sɛ nta amanfo dwale asi asase saa ne mani nyina ya wosonso Mamentre wadi ya wakabai fita ene wo gold ene wo red ene wo green colors here sana blabo city ababoni ye colors here direction won tia Yesu Kristo gba na kwante bro ye ene ya ko meka se ne ono so no ye wo court say ne de Yesu Kristo na nkasa na ye but ene no eye different me ko ye dia meka che se ne me ye wo court say enema ni bu wa mo ye mane bro so konfo twa akokwa timi huri papa no adane ye so anani endi salt na I'm so yes tu musa akokwa no e twase ya na afa ese odane no ho yensa ba ko pa no adaye ya e chese afa so obutu dia amfa ena ba ko bi susu ho so ase ye twa je se wo pai ni yemu no na nsuo no bibi etweba se antwema e chese ani se etweba dia na je se obi sa dia ni aboso na dia atwo sa ena aboso fi wo yem na onu se obi so woti horo no so timi control aboa obi a ono no tinchen etimi control no a o twa aboa timi control aboa ana onu ja sa aboso fo ana so go spiritual man you betimi control aboa ana onu da bi se wo case se men me twa aboa me kasa tra aboa no ma aboa na ye se bi wo a enye aboso no e na afa obi ne wo eniponi eno dia yesa ade se nipa na wakɔ no kɔ no ɔnso bo abetimi akɔ no kura no ɔno fi wɔ ho ya ba kare na se bebere akɔ akɔmfo hɔ ya bɔ ɔmo bia ya twitwa nkokɔ twitwa ma afa nso na furu na antwe owi ese nipa ko be fo no bo dua no ese nipa ko bo dua no e but se o me dia bi se ye waso fo ni bibia na di fo ni bibia wo a se bi wo mo bo abrabo a entene ebi mu ye masem ebi mu bo wu bra so still omutimi eyesa eno nchese bibi na etachiritia mama nkra bibi ma ohwefo ohwe se Nyankopɔn di tumi ma wa onyi o Nyankopɔn di tumi ma wa onyi
Say it. Mamencho. So I'm going to be 7 family, Mamma, Massa, Menya, the Emphasis Fata. On G2 Ebia, Sanka made the 5 years in the middle sector, made the 20 years. 2 minutes your home. And when I swan, I'm never walking to you. Ultimately, said, or the 2 minutes mile. Then on the year, you wait to me a farm, Papa. And 2 minutes, the mammy, I may say 2 minutes. Already, all your mammy, 7 from 1 back. The money they want me in Sipu. It is the Kodeba come on that map. To the Kutamani, your home, a man and swan, and all that time said, 2 minutes saying that because of a minute in Thomas. And Tiano, because I'm software, pa, send city pa, and I saw a time pie, Mamma Chrissy. Say, yes, Gustra, 7, a dinner chino, or no water or Hong Kong. It's in an incention and no 3 years. And so also dinner mechi. Now the Wabra or Bonnie. Now see Mosa Yamao. Okay, Bible now, or sit Obia, you won't know on your bonnet on 4 bad that. Any partner and so on. Automatically, why have bonnet on 4 bad on your Bibiata? The 2 campuses say, they come out and said, you put pin bar. Yahoo said that also, you're so forward to me. And much that I don't want to swallow. I'm fair on Toso. Onipa or gentlemen, some funwa. May say this one, but this soon some funwa, meeting a book, you are up out. And you won't now be a sir, and I said, son, I was say, me, the American. And he said, Obia or no soon did to me, okay, make a boy your mind, and I'm going to be back. Much of said, Obia Bemabia, and now be our yes to trauma and be our own mammy and Santa Cruz. Say one day, and I said, so one day, so Nema and the Bia, watching your mouth, and I said, aha, and I saw them about the Bia, a so good. If you said, what do you mean, so any Muja about in tears, said, what the summoner, and chine aboard yet, and now put food water, now ho. Ana onipa bia nso a wopese wo hu se wopese abofo wo wiem anase tumi wo ha wo dem we se wo ma no ma bi ba dem ho sane mari nyina no wo ya nya abusumsum se no de on se ye wo abusum e wo nwiem ye wo bi e wo nsuo o se de o busum ye ginade a tumi ehim tumi boni him ye sana ye ti ase enti se beba ya ye twa flower ye twa ya wo de mic sha ha wa gina de e gina mic enti de bosum o se me fa ma gina ni echi on fa wa gina me fa tumi ni echi debi sa enti ade na me so me free say okay se me hu se ebia we me dia ba bi si wo se ebia me kwa bonte ba fia ba mensa enti me mfa mensa fe paso a e bosum se say adwene te wa de me ati wa se dinase eno na on mari onipa bi a wonyine wo sunsuma hu se se me gi me trini kofo mu a mani eni nyina asesa me dai me trini a yo hu me ye no wo hu me a wo se ma asesa o hia no se me ho ayefe ye sunsum to the sense ahonhoma wo wiem eni tumi e wo wiem ha ye ka so obi aben a na so wo hia obi na ne hu anya bibia wo den oh man oni mo sesa fa camera to me so sesi ya fa camera do to yeso na mi we they say one I say oh person was say when you tell me Mr. Simon say a channel show they all see when yes now oh yes see a check now so the show says sunsumu ho o tie ni pa it say sunsumu ba be show yes about to buy it ya and this will be a sofo na say ebia he and me ma o kin bi obi a bi o sunsumu bi ame betima wrong more things is here
say awo so ye wo otimi da no na wo so so gina ho ma bonsam me ka se me da na me ho a me nipa bia no se obi eso ye urade a opega ne nsa na osu na nakoma na yede abu un se ne nim ne nipa bia nyina yede asesa no ni sunsun mu da lessons okay enti sana ebia obi ye sofo ebia un se sofo ebi no dot nyina sofo no dot yes bi sisi ebi shi yes o mu free na me o bu sa question ye Christopher na ye Ghana ye culture and let's of men konomuri okay utu kwai ko different country so baby a wo pese wo ko se wo ye Christo na so wo ti say na me jam say aho so wo ye culture bonwa oh David culture say ye fan say ye account for ye kind of for no say ya mamre say obi ye software enu kwai say wo konomuri but so what the mention me pese ye ti ase say so for enya so konomuri me dance utie ana wo ko country bia hwe Kenya obi ogu a ye sofo e wa abuchia na different e kra no obu a wa PS obu on so a living ohun ni se enye wudi pa bia no wo so mo ni efiri mu ba but Bible so am ya say woni pa bia ye yakopon so da enti yo be say o se no tina bi cho se de o tete o on se firu a sequence da ha fato emfa efiri on so be ka to so un se da fa akobusa obi on so da fa yo musa wa fa efiri bia ne de tire ni pawo na sa na o se Kristosom no ye na o se Kristosom no ye e kwan bi obi afa so pese o so nyame ana se minim se yakopon so e one direction e principles ni bi so nyame nyame so ene on se sunsun mu nsam ne ka se obi wo ha me ye sofo me ye de me pebia na so nyame tini mu o ye de o pebia question na make okay se me ye de me pebia de o pebia bi ti sese se e bia e ba se sofo bia ti ye de o pebia bi ti sese o se ya e ka se obi abra boy na no ye e de no ma bi ne e ka se na abra boy obi o wi ade o ye masima na me masima na obi wo so a o ye ade di ku ni mu fi onum se sunsun bi nso betimi aba bet na wo so sunsun betimi aba bet na wo so aka che o se de bia me be se woni ma me sama nine na ene se fi nyame yes sia sunsun mi fi nyame fi nyame ba ye wo agifo ni bi susu a o mo susu e de woni man yensa na ne honton eno ye kwan a ono akofre sunsun abetena no so ye kire onyame tumi na bon so se eno ne kwan a ono ankasa akofre tumi etine se wodi to so etimi free wo yes wo musamaida sama ye sunsun ti wo sunsun samaida ye kan sunsun sama me ma gina ti aye direction bebre ti wo musamaida ma sunsun da and from akra ye sunsun and from akra ye sama me se wo musamaida ana me cho se and from akra ye sama tie ye wo from awo yes and from ade me no ti he e condition from awo ye eno ma me cho ba mi bisa se wo musamaida ana me cho se ye come from a condition from a different yo tie me pese wo be da ne ma se samai wo samaida mama nkyerɛ wa de sɛ na wo be ka me kyerɛ sɛ ti samai de me ti ase ne sɛ samai eye nipa wo ne kra ko ba fofo mama nkyerɛ wa ti sɛ fama me ba on sɛ hu ni sɛ obi wo ya wa sɛ wo so da ye na ne samai ba fie hɔ ana obi wa mama nka kyerɛ sɛ me ku a me wo ye ma de na ku a asa kyerɛ wo on so ne biem ko bi sɛ is ba chichi me spirit but chichi spirit ese wo mfiri na be no na wo kumi na me spirit wo na wo tira ho mo bi ko wo kunkwa mama nkyerɛ sama yɛ sunsun obi anu akɔdo 7 minutes on sa me ka kyerɛ sɛ metimi agyina asie yɛ aka nsɛm akasa nsɛdeɛ obi kɔ gyina park to nnwom a wɔsɛ mu sɛ nyame nkonkora ba ha nyame sunsun ba ha saa ɛteɛ saa na obi nso betimi akɔ gyina nkwantanan so akasa ma at once pa mframa betimi aba betwa wɔ n'anim mu ɔne sunsun akasa sɛn pa no wɔ bɛyifo ai ne sɛ sɛn pa no wɔ bɛyifo sɛ me bɛyifo wɔ bɛyifo
we the panel me de nyame ba yi saa asɛm no ɛyɛ ana memetia sɛ usua yɛ wɔ tete yɛ ne tete yɛsɛ obi wɔ ɛbɛfo biara ɛwi nipa no te sɛ ntontom tie ntontom yɛwɔ ntontom a wɔwi nipa mmarima no wɔn wi nipa mmaa no ɛna ɛwie ba ntontom bɛɛ ntontom obi ewu ntontom a yɛwɔ odwan bɛɛ ma wɔwɔ odwan bɛɛ ma ɔmo odwan kra odwan nini ata deɛ n'ase mfuo abɛbɛ ɔmpɛm nkɔrɛ tìmi so ne mu di agorɔ hwɛ ɛkwan bɛɛ so oyi di sɛ bibi wɔ wiase bibi deɛ ebi wɔ wiase kɛnɛ ɛwɔ hwɛ sɛ obi ewu te sɛ nsamanfrɛ anaasɛ ebi a ntu sisi a mepɛ sɛ mefrɛ ɔn sɛ mmotia yɛ dɛ ɛwɔ hɔ mmotia olu bɛ ne mmotia mmotia mɛ mmotia da maame mi kii ma ɔn sɛ yɛ fɛs ɔmo a yɛwɔ ɔmo tum kurasie nyinaa wɔ ha yɛ so wɔfa ase bi opie yɛ bibi abɛfa no bɛyɛ 4 days yɛ hu no mo wɔ ha na akɔgya na si kwa mu ɔkɔ mi kurom a kuro bi hyɛ ɔyɛ fɛ no ɛntire mu ɔno small girl bi sɛ amanseɛ sɛ ɔna ɛkɔ ɔwɔ amani wɔna ɛkɔmfo kuro no so mɔno lady no ɔha no mbom so wa bibi abɛfa no kɔ ɔba na wɔwɔ gu no kurom a ɔde ba ɔtɛ na sɛ ɛno yɛ abosom sɛm ana onyankopɔn tumi ne sɛ onyankopɔn ebi a wobɛda a ɔbɛso dayɛ anaasɛ onyame suhɛ ɛnɛ saa ma sɛ bi obi a wɔ sɛ ɔyɛ prɔfɛt a nyankopɔn frɛ ne ma ne sunsum no bɛwura ɔmo te sɛ dam sunsun bɛwura ɔmo te sɛ dam nyame sunsun bɛwura nipa mu te sɛ dam sɛ ɛdam yɛ dɛ ɔn sɛ dam ba sɛ woni control wonim deɛ wɔyɛ saa ne teɛ nti adeɛ no bɛtena wo so wie a ɛnam sɛ sunsum no apue wɔ mu no wo ne twa sɛ wɔɔprɛti no yie nti nipa ɛti wogye tum sɛ asɔfo bebree so ɔmo adwene bebree honhom no ɛyɛ adwuma ana adwene no so ɔmo adwene meka so ɔmo yi so ɔmo adwene ne nkyerɛ sɛ deɛ wɔɔdwene no bɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔmo yi so ɔmo adwene kyerɛ sɛ ɔmo ayi aya na wa sɛ ɔnim sɛ ne nyinaa yɛni ɔme nkyerɛ ɛnɛ yɛnsi so sɔfo bi a wowɔ wiase a onyame ama wo tumi a wode adwen ɛde Facebook yɛ asɔre wogye nkɔɔfoɔ din ɛno koraa kɔ ma teachers ma yɛn yɛabɔn na ɔma me di a mmerɛ bɛfi adade no ase ɔmo nso deɛ ɔmo akɔ school na ɔmo awuridi na ɔma na ɔmo ɛyɛ fast ɔbɛyɛ program wɔ hɔ a na wakɔ site na wakyɛke ɔmo wɔ hɔ ɔbɛyɛ sɛ ne wɔyɛ name nyina na ɔbɔ na yɛ ana nipa a ɔmo amedwen sɛ obi bɔ odi sɛ ɔde kwadwo yɛwɔ 31st or 9th a ɛkyerɛ dɛn dabi sɛ ɛno nso so nyankopɔn honhom wɔde yɛ adwuma ɔn sɛ no de ma de no kɔlɛ gyegye me pɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ kɔkɔ no nya obi a ɔnyini wɔ sunsum biara a wabɛn paa nim sɛ wokɔ nyame dinfo bi wɔ obi a wabɛn a ɛma ne nka nkyɛn sɛ mahu wei ka kyɛn sɛ papa mepɛ sɛ woyɛ wei ne ma me na wɔnyɛ ma no yɛye simple ebisa sɛ obi wu sɛ former president a wɔnyɛ baabi kɔ Jerry John Rawlings ɔno deɛ na ɛyɛ current owu yɛ no yɛte nsɛm bebree baayɛ wɔasi ne ba ne papa no wɔasi saa nsɛm no nyinaa fa ne sɛ wawu yi yɛpɛ sɛ yɛfrɛ ne saman na yɛbusa ne saa nsɛm na wɔbɛyi saa nsɛm ano a mame nka sɛ abrabɔ ɛne yɛdie ne tumi nyinaa bɛyɛ ɛfɔm aduadeɛ a yɛdua yɛdua bankye wɔ fam yɛdua nipa so ɔn sɛ amanfo tumi dua nipa ma nipa so so nim saa menim ne saa kyerɛ bia wobɛyɛ wadua nipa wobɛyɛ wadua nipa yɛdua nipa sɛ owu a yɛdua sɛ ne yɛsie nka sɛ yɛdua na wode na sɛ wodua bɛntia wode ɔno wɔyɛ ne dɛn wode sie hɔ tie wode nipa ɛhyɛ fam asie no ɛne wodua adeɛ na wonim sɛ yɛwɔ aduadeɛ bi wɔ hɔ a ɛne yɛmfa ansa na wobɛyɛ no kyerɛ wotwa no te sɛ deɛ wosie adeɛ ansa na ana wonim sɛ yɛnyɛ no biara na wotwa no 4 square ansa nti wo nso wodua biribi na ma menkyɛ wo adeɛ bi obi awu wopɛ sɛ wofrɛ no
me metimi afro bi a wo kra be show mama wona me akasa nti metimi afre gigi metimi afre abusan se ne ma busan obeka kire me de me hu mama nche wale obi onim space wa onim sunsun me ye bo bi bia na nipa no bo bia no de oye ntwa to so ana nipa no ekodi konkonsa ana omodi nipa nkotu mu nti wo de yaw owu afiase panu wo prison owu nti ne kra ne hanti nipa na ma nipa ne ye dai we nso na fu nyina be top time and na se oto ana pai omodi na chine enko ti oba na se sei na radio bi so won ka no penchen no se na ye obi asem no kodi adanse kru na obi sa se obehu ba bi esie no asafo me no wo kase ya me wie we ni maba obi nso ye se bia ma nipa no ye no de oye ansa no ha na ko hye nipa no uti enti omo ba na ka chom so okay so wagia tu sese no ye omo de na kwantoa omo de na ko nsu akese ni na ko ditwa mo amfa omo ye sunsun no omo twatre afa so still na funi ntwen kasem me amabin me kwesi yana do omo ko kire me ba bia yesi no me gina ne nan so no normal me de be ye your perfume na incense abeduru abeso oh me too susu mo asem na wo susu okay me nya opot e chere susu ya wo perfume me kwa me de bi begu me de bi begu mu me wo incense ameso normal me ya dware ansani akọ ye koma me ya ma ne kran betimi apia na ama sunsun be kasa se o kasa life fanise ya walking es why you get na si enti jeje ne mai ana we to go ye die ne ye ko nya ni moja nya o matimi aye ne se on se o ya ban ya te hu ye ma o kwa se kura ho yamfa obi ti se senko no ana se do matimi aye ne se ye betimi agina da ye wo no so na yakopesi ye na ya pe ye betimi a check ni data ye de wo no ana data wu ye benya obi o ye bema ono so ye wo no sa data pata de na so na ye wo on say se me dru ba na do a men ko fa bible ko bi Genesis chapter 4 verse 2 ha na mi benya ne no yeah se me na sisi fo o ti ase chem de na sa bosunsun na e de abosunsun abosunsun ne se ka be de nim se nyame de ka o she o bi e na ti ha o be so ni jeje ka so o ye Kristo ni o ye sofo ya bonu bi e o beguo ana sunsuma da na di se bi ko gina o frɛ nipa na wo kra na obetimi aba be kyerɛ me se ni nti okay se ni se nipa no beto na ofom no e bi a men kɔtɔ bo frɛ me nsa men perfume na se no ma bi na se men perfumes men fa ko go bi na so na hontɔ no eno ye de che dia kwankyerɛ wa na ye mi nim ba bia wonya sa sunsun mi fi na nipa me gye no ma nyame na o sum nyame a o ti me nyame dia presi o ti me nyame a e presi okay na so enti ano na kyerɛ me yo nyame difo so ma ka sɛ me nyɛ sɔfo dabi usu ye difo me difo ti difo no me die ni sɛ me yɛ fɔm adwuma ne sunsun adwuma obi awu hwɛ me na akodo koko wɔ sɛ bi wan kan kyerɛ me sɛ na yɛ bɛfo ogu bɛɛ 40 years ana obi afa obetimi aba sɛ me kɔfa na taade wɔ dɛm kura so mu a betimi aso dae ama ba be ka kyerɛ me sɛ men kɔ sɛ biɔ me kɔ a men kɔ si sɛ nipa so na si so men kan kyerɛ sɛ fuo no ɔmo ba bɛgye owu dara no ɔba be ka kyerɛ taade keke enti ye wɔ te sɛ abrabɔ mu hwɛ na ya na da bi ahiafoɔ no ɔmbɛkɔ so ahia wɔ ahiafoɔ no ɔmo da bi ada no mo de ɔmo adwen kanse mu obi anya ohiani
Ohani ni obi na ade kanse ani hia yɛnyina yɛwo yɛto ohia mu ɔta obese yɛwo yɛto wɔn de wɔn ade kanse mu yes na sɛ yɛ papa ufie wɔn de wɔn ade kanse mu dabi sɛ wotie on sɛ yɛwo meto ohia mu a be papa yɛ na ade sɛ bɛfa wɔn tu ho ana mo afa ɛno ɛyɛ kwasiafo terms ɔta de bɛfa de munya ha enti mi na ya wo me abeto no mo sɛ okay be papa me ba yɛ no bɛfa amfa enti me so me mfa bɛfa ne nkyɛ bitirim me sɔre yɛ wɔ nyame dinfo bi wɔ hɔ a me kwa obetim di me ho agu fo me mfom me kɔ amna boa me hwɛ ɛna me ma wo secret obiara wanye ye na sɛ yɛ bi a ma metɔ so na wu a wobɔkɔ bonsam bi ɔse obi bie no obedi machi ama na sefo mpo asrasrade na woyɛ kristoni a wodi nyame akyi na wosrade ɛsɛ bɔkɔ bonsam bi ahamara de kame me pon opon me chawade kyerɛ so obi dress ye ade na wo kwese na oba ye se hokoro nsa no ye o eno de sɛ nipa no ko gya no kwan ti wo ba wa nsa on se so obi a opeso ye PS spirit na ne mu ye tu na sɛ opeso ogina ye a obi ntim nya ne hwia obi dale asiye obi dale nsuo o ti ade na sɛ asiye ne ye sɛ ɔsɛ nsuo ana wo de no ma bi egum on se ya na enoma bi kyerɛ sɛ bibi wɔ hɔ o de bibi egum kyerɛ sɛ ma ba bi asɛm ne ahonhom na atwa ha hyia sɛ woyɛ konfo na wopɛ sɛ woyɛ konfo na wo benya yɛma ayi yɛwɔ ahahama nson a wodi dwa nti sɛ wosusu pɛ sɛ wo benya na odifo a woken na kyɛ sɛ abosonsom na dabi sɛ na mɛkyɛw sɛ woyɛ sunsum ade yɛyɛ program no yɛ bɔ sunsum bɔ baabi a wo enti na sɛ ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ sɛ sunsum no ɛkate akɔrɔ ɛkate baabi a hwɛ difudwuma wobɛtumi ayɛ ade obi te hɔ sa a woyɛ bosomsɛm na sɛ wonte sunsum a deɛ no ase ɔn sɛ yɛnhwɛ adeɛ bi mekɔ baabi kɔmfoɔ a waben obɛyisu obɛka kyerɛ sɛ kɔtɔ akokɔ wataa udan ana sɛ ebia bosom a ne deɛ no ɛtan ana sɛ ebia no hye na aka kyerɛ sɛ knaman ata de sɛ amanse la dabi amanse nya bosom ana yɛ brikumfoɔ no sonyafoɔ no na yɛ akammo ne knaman abosom aha na ɔde ne mogya hɛde agu so ata de na se hwɛ onum sɛ obi tumi yɛ adeɛ ho ɛma ɔbɛyɛ na wayɛ no de akokɔ obɛwi akokɔ owi akokɔ no wi a ɔmmɔ kasem uwi a na waka nsa na wayɛ no ma na adane akokɔ na wokɔ bibi o ɛno deɛ yɛda nka tupu ɔgya yare ɛsɛ yɛnɛ Friday a wote studio wobɛtena sɛ consultation fane sɛ wote hɔ obi aba wo bisa sɛ mepakyɛw papa yare awo ɔna kokwale bu anase we bi amenu ace pepɛ sɛ oboa me anase ne papa bi ewu na japadeɛ ne we obi a ne papa ya akɔkɔdi baabi opɛ sɛ ohu sosa ne papa saa ne japadeɛ ni ma saa ne ma no on sɛ laticity dan su o do nsa ko kan su ko kan bɛyɛ bɛsɔ ko sɛ obi wɔ HIV a yɛ umutu baako yɛ sunsum yɛ ade a obi na ɛtɔ de ma wɔ ɛno ɔson da ne yɛ wɔ ɔpaneɛ ɔson da na nurse ne bi de egyina hɔ bi mu aduane ɛno deɛ wɔ hɔ ɛno no na sɛ wuwu nya bi a wobɛhu sɛ ebi a ɔno ɔyere na te dɛm yɛbɛkɔ akɔkyɛke na ɔgye bi ɛno yɛ one and ɛwɔ deɛ wankasa akɔbɔ wɔ dwaman yɛ wakɔnya wade na maame nkyerɛw sɛ yare bi a wode bɛkɔ hospital na ankɔ na sunsum bi na di atiri yare bi a bɛkɔ hospital a sunsu ankɔ na sunsum bi na di atiri ɛno na me amanseɛ bɔfoɔ a sunsum temi so na me deɛ no deɛ ɛfɛ ne sɛ wo yareɛ no ɛso no me a me command spirit
o my Ghana ye come to me die any to me answer ya me ni challenge o Ghana some me command am abofo no wanta o da o fie o bo nsa kokora ma ba ho so to woni akokora me akokora ye ti me mu na nyino okay me akokoro o ya akokora yes on se he o se ma fa free stop ma wa wonti mi nya hwe ana on se me o di nipa na ba o di ne o te na ni mu na me te ko na se me mesunsun ba na sunsun be commander but any studio ha na me person je say spirit na wo kan e mane maha and that spirit na me to me spirit yes so on so okay spirit in there na say baby I want to be quiet so we no na tie program to me dem dey program enti you want to me die say say obi hwe yen obi abu doctor akacho say keep me o man Ghana bi sita o beta na abofo dina ono wayi na o de foforo ahye life HIV metwe hunso nyina de agubo na foforo ye ni nso foforo de amam wo bubu na de afen say wan kasa na o do ani hu bi life bi sita wan kasa o do ani na hu adwuma we life amaze bofu bi enti fane say papa what o gateme no tie emura because ure ma me nsa me metia o ntam so me nyemre so me se me nyemre uri se me nyemre ba me try me amaze bofu tie dem pesa me no oh me me say no tie dem me kan say ye working fane say obi papa eja pade papa ne wu pofiri me once wa frɛ me o wa frɛ me wa frɛ me tie mesro we a program ni tie nyabotre dem pese me tie ase say tie also I challenge you no we challenge you I'm saying I have too much many ujena live program no on the susuba Stefan say oba bi wo wa ni kunu ana se kusue bi wo wa won papa no ewu ejeja padie e we la wo ye eni abusua na kwanche bi wo so wo ye papa na ye eni wafi bi sa no utimi eye ma abusua ni hu ba bi a on say my catch up say to me ene hu nyina ye dae okay and so ye be ba ho next week to me hu nyina ye dae oko osun so oko sofo ko oba sun dae okay after na say ana say obi ebia bikun ana me papa bi ana me busuani bi na obi bi na owu a on say me chow say ye wo he ebi si na say a ye wo kwan a obefa so afre nipa no ebia o ye kristoni a o de oil okay o de oil na oro hu nyina wo de okay no aka say o boni din say baby a ana so pe say bibia wo mu bia no o ma hu oye bosunsun ni ama anokale semente ana sunsun ba sunsun ase sunsun nsa onso de na yesna okay na odi egunsa na akasa se bibia ekoso ebia o ebikwa so no okunu nti se nya no okunu dia onanu mwati ana ye wo bibi ti se okay ebia me kunu awu ana se me papa no we japade ana wo wu na abusuafo ne dia ye wo kwan e fa so frɛ papa no ma papa no ko sunda ye okay e ka chom se so ma mfa eno ma na ma no ku wo oba sunda ye na e ba nti obeka on sunsu mun se mo se ana ye wo bi wo ti se okay e bia ma de bia hira ma ya mi huni pa me fa ye eno betimi a ya bia hante ti se bo ato enti ni panachi enti sa de no na on se ti se mi to se bia papa obi alti bi afri mi nsem ma de bia ira mi hu ana se papa wu ana mi kunu o no ma wo abusiafo ne de ana mi hu se na council da ha we da ha ma men chewa de bi se nipa no wu yinya de ne ko chefo mu an kra ne ko
Okay. Nti kira wo ko frɛ kra. Okay. Nti no need to be frɛ kra. Yes, frɛ kra. Okay. Some akajo say me yesu sumu adwuma. Da ko ye bepɛ 5 mo ne asen so mu na kira wa ne kitwa. E be train person sumu. Shemo apɛ credo. Ese ye ba bia e be pɛ no ma de akyerɛkyerɛ. Sure. Ne akyerɛ sɛ adwuma na ye no ye mani party ase sɛ adan na pno ma ye ne kama mo ne safo atum. Me betina ba be wura be faade. Nti woni pa bi a wo hwɛ me no na wo hawo amane kodan da bi ne da wo so. Wana ntiate watinchina che onji hwe ni be so bi Nyankopɔn hwɛ. Sure. Na Nyankopɔn fa me mu na me mu awo. Me bi kuta me. Ubu sami amede be ma wo. Abusuafo amansie jataburuwa ujanyame ena menena twetwe komo ewo fie ha sunsun nsem no ye wram deep na ye hu die wo papa mi so wo do na ba betu ya mama me fa bia na kumase me wo Kenya se na ka achemota kizi eno eye fie da ene me da 101 na de ene se wudi nka frɛ ana wo ba ho ba be je number Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Emu time na wo twemo a wotumi efa mo ba be de card a wo de ba be hia me. Okay. Na me ma ba be show Friday, Saturday. Ana o ye pani na wo pese o to on safre me na me ba ofia me ba. Okay. Papa, ne fasa number de hia me. Ai number no ye 0246 20 40 82. O ye pani afa me number no 0277 20 40 82 0277 20 40 82 and I say 0246 20 40 82 offer me a me no be di sunsun mu nkomo e bi a tie o ye garam se ni sika na hokwa gold ye mfa ne kwa tiro bibi so fom me nyina bibi ma wo ma me nyina bibi ma wo ne hu se na me tumi no e da so ye adwuma ini ba bia nyame na ne wo no de tumi ni humu di amame emfrɛ me nka ntem sɛ me mompai papa kyerɛ me bibi na me nyama wo ne nyedi ma wo ne siuyi e wo Yesu amen amen asema oketwa to ye me de no se emfrɛ enkasa me mompai no se mpai no ye bibia anka wo re baba anka so no problem so for mpai wa ba enko bra we ni do shebre na ti ye nyimfiri onako police are so ni lances ebi wo ha yima no nko sana titi na bro titi simple uniska na se boni e won tare ene yati sunsun nsem ankasa ase ojanyame ene beboa e ma sunsun nsem ne ma yita obeda na dikire se wo papa wo maami wo busuani bi wona na bi akonnwa bi wo se wudi mame me am sofu bi free ofri we baby a omukọ people na nsu e won e froze kintampo wa ba sisi a oda solfi o papa e de ne ko mura no okọkire na de okọkire no na oba e no ne me be din komo no oba e no so de na papa na ba be kire so de ade ahya wow that is sunsun so enti me o brand me a me ma bofo bi so at simple we dey Mama wakwenya ose ben mama abofo enwa ha too much chichi unya sa sunsun komo enti o baby apart from too much chichi we need of Michael the social content from the face ana ha ene video bi ni ha si